Yɛda mo nyinaa sɛ da mo kai ho na da nso so mo bɔ yɛ chidom. Na Nyankopɔn nko so nhyira mo no onye mo kɛseɛ. Ɛnɛ nso so ɛnam da mo kɛseɛ ne awia kɛseɛ a ɛbɔ asantema mu ne nti no. Ɛfiri ɛno ade kɔ yi afadeɛ nyinaa mu no tuntum ɛbɛbɛm. Ɛsan sɛ bridge kɛseɛ ɛna abɔ asanteman. Ɛnɛ sa ho nti no ɛho akɔhia sɛ yɛtena sɛ na nana Konadu Yadom ɔtɔ so mmiɛnsa. Asante Hema yɛde ne ho nsɛm ne ne ho abɔkɔsɛm. Ɛne deɛ ɛsɛ sɛ me no mmienu yɛ ho de fa no ho no. Ansa na ɔba bɛforo ɛyɛ Nyankopɔsie amoa konya na ɔtɔ so edu ɛnan no. Yɛde ne ho nsɛm ɛbɛsom. Kaise din no ɛyɛ Maame Fauzia. Nana Konadu Yadom yɛwɔ n'afe apem hankono aduonu nson mu 1927 mu ɛwɔ Kwada so Kumase emu. Na ɛbra na ne maame na n'afia kɔ bi sɛ wampem ɔtɔ so mmienu. Asante Hema ɔtɔ so edu mmiɛnsa. Na sɛ bi na wɔn ho ayɛ ne den no. Na wɔdi hunufoɔ bi a na ɔyɛ ɔbɛnfo a na sɛ bi obutu Kwada so a wɔdi ne dwuma no ɛhɔ ana sɛ bi ɛso sɛ bi nya adom. Ne bɔhyɛ mu no ɛne na de hunu mu no. Ɔdom na n'afia kɔ bi sɛ wampem ɔtɔ so mmienu. Abakan ɛyɛ Nana Ama Konadu ne fie din ɛno no. Na ne papa edin ɛne opanyini Kofi Fofie. Opanyini Kofi Fofie na dodoɔ na so tafre no Kofi anaasɛ Kewu. Na ofiri besiase wɔyɛ besiase de hye. Besiase yɛ ka ɛnyɛ agye so besiase. Na emom kuro bi a bronu bi a anaasɛ kuro bi a ɛwɔ atimetim. Ɛhɔ besiase ɛyɛ atimetim besiase. Ɛhɔ no opanyini Kofi ofiri. Nana Konadu Yadom na yɛkasa ne maame ankasa ɛne na n'afia kɔ bi sɛ wampem a sɛ bi wɔtɔ so mmienu. Ɔno anase ne mu ba na bakan ɛno no. Otwede mpo Nyankopɔn ɛdom. Nana Konadu Yadom ɛyɛ ɛdom. Na n'afia kɔ bi sɛ wampem ɔtɔ so mmienu. Nkwadaa maako enum. Abakan ɛne Nana Ama Konadu a ne nkonya din ɛde Nana Konadu Yadom a ɔtɔ so mmiɛnsa. Ne ba ɔtɔ so mmienu ɛyɛ Barima Kwabena Poku a sɛsɛ wakra ɛde kɔ. Ne ba ɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ Nana Ama Sewa. De ɔtɔ so ɛnan ɛyɛ Barima Akwasi Prempeh sɛsɛ wɔno so nka te asefo ho bi mu. Ɛna ne kɛkyire ɛne ɔpem so setu His Royal Majesty Otumfo Osetutu a wɔtɔ so mmienu. Ɛna ɛyɛ na n'afia kɔ bi sɛ wampem. Ne mma a otwede mpo Nyankopɔn ɛde dom no no na wɔn ɛyɛ enum. Mmɛma mmiɛnsa ɛna mmaa mmienu. Ɛno nti mprempren no na Nana Konadu Yadom a wɔtɔ so mmiɛnsa. No ɔno na ɛyɛ na n'afia kɔ bi sɛ wampem a wɔtɔ so mmienu. Na bakan ɛna afei nso so ne kɛkyire ɛne wɔpem so. Wɔsɛtu ɔtɔ so mmienu. Ɛno nti na asante ɛhyɛ ɛyɛ bapanyini ɛne kɛkyire ɛnsa. Sese deɛ wɔn nyinaa kra kɔ deɛ aka yi Asante Hene nko a sɛbi ɛna wɔyɛ ne maame ase ne mu ba sabri wɔte aseɛ. Nana Konadu Yadom ebedi ade ɛwɔ ɔgyefo bosome ne de ɛtɔ so nsia ɛwɔ mfempem mmienu ɛne edu nson mu. Ɛbra ne maame Nana afia kɔ bi sɛ wampem a wɔtɔ so mmienu a wɔbedi ade ɛwɔ afe apem hankono aduɔson nson mu. Ekopem mfempem mmienu ɛne edu nsia mu a wɔde ɛkra kɔyɛ no mu no. Ɛna sɛbi so nsɛbi nya ado adedie ɛto ne nua ba anaasɛ ɛde to wɔn no ankasa n'ase ne mu ba a wɔn de akonya no ɛma no. Na yɛhwɛ akonya ne din a yɛdi kan ka ho asɛm. Yɛdi kan asua ho adeɛ dada ɛyɛ Nyankopɔsi amoa akonya ɛna sɛbi so nsɛbi nya ado Asante Hema adwa no edin a ɛda so no ɛno no. Na amamre ne amane mu no sɛ de yɛ ana yɛsitete adehye ne yɛ ana ɛyɛ soronko kra. Ɛno nti ɛbra Nana Konadu Yadom a yɛdin yɛde frɛ no no ɛne Nana Panyini. Odi na afi mu a wɔkɔ ne mfi mmienu mu no. Ɛna wɔn te no firi na n'afia kɔ bi ho ɛna yɛde no kɔma ne maame ba kɔ hɔ no so ɛwɔ Ashtown ɛna wɔtete no. Enti entete ne mu no na eme wɔ so wɔ hu fa amamre ne amane ho efiade yɔ mu ne nyinaa mu no ɛyɛ ne maame
ɛna wɔkyerɛ no a wɔde no ɛfa saa entity yɛ no nso emu na ɛbrɛ wɔde no fa na ne maame wɔkɔtena ne nkyɛn no nso ne yɛfrɛ no na afia Konadu Kumasi Ashtown ɛna sɛ bi na wɔteɛ na ɛbrɛ wɔduru ne mpanyin fie so no na wɔwɔ mfie 22 ɛna wɔde ne ho ɛkɔhyɛ ɛyɛ asɔde mu wɔde ne ho kɔhyɛ ɛyɛ Saviour Church mu ɛwɔ ɔman Ghana mu emu ne ɛbɔ nasu emu no ɔsom ya kɔpem sɛ adedie to no na ɛsan sɛ aka asante mmerɛ mu no sɛ wobɛforo ɛyɛ ne akokosia mu akonya no anaasɛ wobɛfra banwa ɛyɛ nhyɛ anaasɛ yɛ adehye ne nyinaa mu no ɛyɛ nhyɛ de ma wo sɛ wɔn nso so sɛ bi wɔn bɛsom ɛyɛ Anglican asɔre no ɛno nti ewu mu sɛ na Nana Konadu yi adom na asɔde a yɛbɔ nasu wɔ mu ɛne Saviour Church of Ghana na yɛfrɛ wɔn gyidifoɔ no gyidi kɔkɔfoɔ no na emu no obedi adeɛ no na ɛsom a wɔsasom de ka ho no ɛyɛ Anglican asafo no emu ɛwɔ afe apem ahankono aduonum nkono mu 1959 ɛna wɔnyaa no Debichia sɛbi wɔwade no wɔyɛ na yɛfra wɔwade ne prekopɛ na ansana wɔbɛwade no na yɛbɔ no so ɛwɔ Saviour sɔde ne mu nti no edin a wɔnyaa yɛ na sɔre din no ɛyɛ Ruth na sɛ ɔbaa hofefo Ruth ɛna wɔnyaa din no ɛde ɛka ho Nana panyini ɛware bɛɛma yɛgoro ne bra wieyɛ no bɛɛma sɛbi wɔwade no a wɔyɛ no kane tete asechima no na yɛfrɛ no panyini Kwame Boateng no yɛ blacksmith na wɔfiri ɛyɛ Aduman kura yɛkɔdeɛ kwan so no ahenkuro Aduman kuro no bi ɛhyɛ mu hɔ saa ɛhɔ no baabi Aduman secondary school hɔ no ɛhɔ no no opanyini Kwame Boateng na ofiri ɛno nti wɔno ɛyere prekopɛ ɛne Nana Konadu ɛyi adom na ɛbra yɛbɔ ne so no na wɔmfa ne nyamesom ɛmfa ɛni agoro ɛwɔ afe apem ahankono aduokono enum mu no ɛna bosom kɛseɛ Nana Kofifiri bosomfo a wɔsaa yɛ ne hene prekopɛ wɔhyɛ Nana Konadu yi adom nkɔm sɛ ɔbaa bɛdi adeɛ sɛ ɔsante ɛhema saa bere no nyinaa mu no na ne maame na n'afia kɔbi sɛ wampem a wɔtɔ so emienu na wɔno nete na akonkosia mu akonya no so ɔsante hema wɔtɔ so edu ensia wɔtɔ so edu emiensa ɛno nti baafoɔ ɔsɛe akoto ɛna ɛde sɛ ade hu ne mu a ɛyɛ ɔkɔmfo Nana Kofifiri ɛkɔmfo kɛseɛ anasɛ boso ne kɔmfo kɛseɛ a wɔsaa yɛ ne hene ɔbɛda sɛ hintasɛm adi no ɛde kyerɛ asanteman saa bere no mu no na Nana Opoku a wɔtɔ so mmienu ɛna na wɔte akonya so wɔdi adeɛ sɛ ɔsante ɛhene ɛno nti bere de isɛm ne baeɛ no na nananom watwe mu ɛsan so no mu hwɛ mfie a Nana Konadu yi adom wadi a ɛyɛ Nana Ama Konadu ne mfie mu a na ɛkame ayɛ sɛ wɔn a wɔn mu ni gyidie wɔ Nana mu a ɛyɛ nananom mu nsɛm mu no na ɛkame ayɛ sɛ asɛ gyidie ne nhyɛ dɛ ni hɔ sɛ ne mfie mu die ɛbɛyɛ den ɛna adidie nso so ɛtumi ato no ɛsan sɛ na wɔkɔ n'anim ɛwɔ mfie mu paa nanso bere a ne maame ɛkra kɔɛ wɔ mfimpi mmienu ne dunsia mu no ɛno ɛna ɛbɛda apefie sɛ ɛyɛ no kwasɛm sɛ nkɔmhyɛ a yɛhyɛ no ɛwɔ afe apem ahankono aduokono no mu no ne kyɛ sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ abamusa na ɛno ɛna wɔno ankasa ne nua prekopɛ ne maame ka akyire yɛwɔ santehene ɔdodoɔ biribie ɛde nyakokosia mu akonya no wɔde ɛma Nana Ama Konadu a wɔbuo ne din fɛfɛɛfɛ amanneɛ kwan so no wɔn fa amanneɛ kwan so na afei nso so wɔn ɛkɔyi na sotire na deɛ wɔ hɔ bia no so wɔn de ɛbaeɛ wɔgyefo bosomene ne de to so wɔgyefo bosomene de to so nsia mu a wɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ de no esi akonya so no wɔn da ne di eyi ne kyerɛ asantema nyinaa ɛno nso so mom yɛn nkɔhwɛ
from another sinner, the name is in what I said. It's our said, 7 American form. I do a child when Yamako, no, I do a child with Yamako, Amako, happening. That's it. Was it is all before I don't mean no That's it. Unia waka. Yes, sir. That's it. We had the main chance. I didn't have this. If you did, he's a man who can go to the session or say, like, and that year, even woman, experience. Now, yeah, what I'm going for the front. Now, mammy, the party, I feel not just. Son of almost in our bed. Essence na kunedu ya dom no mfa no som eni agro na Savior Church ye gidi kokko mu ne bonus ntino gidi kokko asore ne suku bi a ewo bonre enam sompa ene sede na kunedu ya dom si ye ne yem si de som ye no enam so ema won de suku no eto kunedu ya dom the third ye suku a eno so ewo bonre
na ebra yero Santahene opemso se tu otoso mienu ete se Saviour Church a ewo Bondure won ahye ne nua animonyam kese sei no yero Santahene te ye no wante ana ema ogina ne namumu eto baase kese ede ekoda suku na se ewo animonyam sha onde ahye sebina na konedu yadom eya Asantehema enu achi no na suku no masi wo modan na duru baabi a na ahoɔden asa yero Santahene ekɔhwe gina ne naso esi suku no de wieye ede hye Saviour Church no so animonyam ewo animonyam sha wo mode ahye nana konedu eyadom ena afenso so no ebra nana konedu yadom edi ne mfie enum afidida no o ma nana mampon hema esanse Asantema nifa ene mampon eno nti o ma ne koya adoye ede ema atan wo ma wo MBU na afenso mu ni sika o modi be yi nkwada no okohwe ye ne nyina ena menemu mi ni nyina so ye ni masem se eye menhie agi se de ye frɛ no no wonsi ultramodern maternity ward a ye de to nana konedu yadom otoso miensa wono ade nanimonyam ekota echi a yero Santahene ne hukane ne debechi na eye Lady Julia osetutu enso ekopia ekopa ahontoma na dwumedie ne ye fa ye de ho emfonye nyina edikan ede asommo dada nana konedu yadom edi emfie makomako eduokono baako ena sesei wakra ede ekwen na sede yero Santahene sede adama amane ekwanso no enu adane de ekoye nie ewo mu se mpanyin se pani due mante brichie ne boye no se be yero Santahene no atia ne na achi esase wodi kan ne Asanteman edi ehia ena wode to wani mu se bi wotia ne na achi kakra esanse dwumadi kese ewa Asanteman anim a eye odwira efa se bi afimu no Asanteman ebetwa odwira eno nti eye aiba for kentenkrechi ne nananom de won edi kan ekiransa na yero Santahene enso so etoa won owo akwantu mu ana yeto nkra de man se de yasie ne eno nti wogya de woyi nyina no obaye neso amane kwanso no enu agyasefo ene kokofu mahene kokofu ehema ene kwabri Kenya se ehema ene na ahematikum so ene nkonson ena amane kwanso no mekwakwakɔsi yero Santahene se na bri watia ne nua panyine na ne hododo no na enso so no na wo wonim se nya yade bia obesa asode ena se bi sa na ye nkremu a na wode krakoye no enu ne chi no mo si yero Santahene wa amane kwanso no ansa na yero Santahene betena ase na nimonyam mu de edi kan no esanse wo tu kwan wode na chigya Asanteman wode na chigya Asanteman nifa esanse na amampon hene ni ho ne ntena eya danse ene toaso one sebie so sebie nyado ofenso omo na behwe Asanteman achi ede ama yero Santahene kuma asenso de eye baafo bantama hene kontire eno nti yero Santahene frɛ wo amane kwanso no wode na chigya won no ede na esi akire eno nti omo de esi akire bɔ no eye fisem no omo de bɔ no se okra kwa efense wotia ne nenchi anaze wode to Asanteman anim se sebi wotia ne nenchi kakra no bridge kese ne boye de esi ye no eye omayimu asoafo ene asrafo a na nko mu firi nkran ba bi de dwuma ewo oboase a sebi omo wiemhia wo motimu no ekohia nkwanhia nam so ema wo munyina ewuwu a awreho no omo de to yero Santahene anim nti wo hene bisa won se enu akine de no omaye omo ede no omoye fa ho ena won se ne se amane kwanso de esese won ye no omaye aprapra ekire na afenso so de aka de aka sebi wo hene nso beye ede atoaso nti wo hene tie afisem ne wie etie de esi na chi wie no hwe etie de nananom nso so aye de afa ho awie no ena afenso amane kwanso won nyina asre kwotena ase won nyina asre kwotena ase no ansa na yero Santahene ede de esia nananom jasefo ene tiko na ahematikum so ne nkonson ene kokofu hema ene kwabri Kenya se hema ede to nanimu no ono nso so sre ede to Asanteman animu enu achi no ede to Asanteman animu wie ye no ena se bi yesi twene so enye se twene so de ana kyeresa demu esi enu na chi no ena Asanteman nyinara
Ye ka Asanteman a Asanteman nifa a mamponi ho ntino adanse enne ofenso ena afenso so no eye kontrefo a baafo bantma hene da no no omo nyinara ebegina Asanteman anemu ema Yero Asantehene yakọ eni due enu nti nra de ye koso ewo Yero Asantehene ahemfie no enu na chi no omo ma ne due wie ye no ansana nananom nyinara ekọ na ahema fie Asantehene fie akọkọma ne tikumso ne nkonson enne kokofuma ahema ene kwabri Kenya se ehema omokomo omo hyede esanso omunua prekope omunua panyini ena akra kono eno nti ye ka omo tie yipa so na eye kokofuma ahema kwabri Kenya se ehema ena afenso Yero Asantehene ene na ahema tikumso ene ne nkonson eno nti nananom nyina akwama wo nyina ya akọ ne hyede no ansa na kire Yero Asantehene etwa ato ekoma wo nso so ehyede eno a na nya asem ketwa kra ewo menhie fikese mu eno nti sɛ de Yero Asantehene de tu ye ne mu no otwede mpo Nyankopɔn nananom yɛ adom a akoside edi ye ne mu ye na eye ade ya wada ade ya wo no ene ye na wotwede dia enyina ye beboa ye ho na sɛ bi so sɛ bi nyado yakọ akọsomo eno nti mprempren yi de ye hwɛ Asanteman mu a wo mo hwɛ kire ede ama nana Kunedu yi adom eye Asantehema aye kokofu man hema wasagefo kese wa mua bayi a wotoso emienu ena afenso so ye kwabri Kenya ase ehema nana ya mua bayi a wotoso mienu ena afenso so Asanteman ni fahema eye nana ejekuma difia wotoso emienu mampon hema eno nti sɛ de amamre ne amane atie no ezei nananom yi ena eye omo hwe kire mienu ye bojam ena ba akonso so eye amane ekwa so medin ede maame Fozia otwede mpo Nyankopɔn yadoma yebehia makramo